Abusuafo mama kwaba eba Susan Media Torso. Enesu ya dafofra onyankopon ede acheyen. Eni aba bedu Susuanso. Yenya besi Susuanso iso de. No se yeni akonhoma ntini ye namwo. Eni nti yensae mobre. Monka me ho ne entwa namon. Ne ehwese de ekro Susuanso e wa Ahafo mantam no. Esitie na dwumadi a ekoso ne soso omusi difa medamase.